etwagui ewo mu se na ani brabade nanso sebe na ya anika hu aban mu mpanimfo ahodo kuruma ene nananom ma ne adehye kyese enura amane ne amamere twagui na ye kama pa na de na eye anika wom ene afade no se de yesika no ha no mo nura no afade no so ne bibia akọ pepepe enura sebe ya ante bone bia no ne ade etitire ne ani ntire ba be pie ho no mo akyese na nura amane ne amamre de na nananom ketifo ne oyene ba se mekra nura meba memi firi ho ameba mihia wo wone owura brante ba ko ha ya wota so wo hene kine yenim mihia mo se na mo nso mo ko na meteka mu ntina metia mu onyeyi nti ya kire nso no mesan hwe kakra hu se na se wo fon so di asa kakra tinura de amane ne amamre eye kama papa na kire se eye ahomeka yi nti sebi nipa de oba asase so na wo besomo a o sefata se nananom nso so ebre obekra se wo konse do no nananom nso so ne somo a wo somo ye no o musu ginam no mo de anidi esefata de ekokoboa iti enra wo hene ba eye sabempani ohene ba Akyempimhene na daduanan a yedi ye no ekoyie eye kama papa achese wo hwe se de amane ne amamre si twagu nananom ketifo nananom fontomfromfo ene nananom nyom krofo no ne ade se de wo musi de amane ne amamre isanyom na entwene ekagu ne ade a na ekire se ampa asante wo bi kire tete wo bi kire tete wo bi ka na amane ne amamre nso de unya ne baabia se sebi buru sebi so oje asante esanse ye yiye mu mpokura no amane ne bibia ededi ansana sabi yadwabo mu nso no wasan hunu amane ne amamre mu nti wani ba nura amane ne amamre de etwagui ema nura sabi asante nananom hunu se ampa yewade nti wani ba wadaroma se ubisa me a kakra me ko ne mum me na me ko hye kuna no eye sabi buru sabi oson eye ohene ba Akyempimhene ne dabrichire nanama se wa me na me ko ya sabi buru sabi oson me de na fade a na ode ebetena yi ase de a kire me na me ko ekoye nti me da ase nti enra na nye asem keto akura ewo akyerewade sabi yewura ne ba na akra ko no nti sede nhyehyeye ne si baaye ani sede amanebo ne si koya no enra yehu se free sa bia na ye di dwumade ne nyina no na bambofo ho a obi ameye basabasa bia ewo ho hwema dwumade no ekoso nyame tiwiem biem ma bibia ye kama na nanom pama ne ye fe papa ne nyina kire amamre ne amane ada bia meka sante man yekuta sabi yasomu afia hasane akire ne eba ne se ya ekire afoforo sedie yesi ye niema yentoto amamre ne amane ase wo hwe ekwan nananom fa so tena ase kwan nananom fa so omotia dwumadie sedi ne yesi ko mafade omode ba ye hu se asantemam ha sabi yewura ne ba ene da ho no ye ka kumase amanhene a yewura ne ba eye ohene ba Akyempimhene eka ho baafo bantemahene eka ho adonten eka ho ena akwam ono so ka ho kumase amanhene nti ohene ba Akyempimhene de sabi esum obesum ye asante sum oman no sum wiase ene ne nananom hwe ho a sabi yewura ma akwanse yenko nti na nya asem keto ho wo hwe nipa ba wa sabi omom siesie ho so yema ne ye fe papa yema ne ye fe bia di huni hye bibia kama kire se ampa kotokohene ba ena ekono nti enura ne adaje ni wo honorable de so mimusa wa ma ohene ba me ba ho dabi o ba he brebe o se me bedru wo be se free ono nana kwaso hene dabi nyame nana kwaso hene ba ye enura na dwumadie bi damanim ba na me pese me de mani hu nia ebe koso nti no me ba ho chichirim me ba ho me ba ye no se ade no edum ye main street ya ye no mu yi esuru sei ene ni sei ohina brafo kora wo ho a wo bo ban ene ade nya me ba ho me hye dade mani behwe efi se manya kwan nkasa ama adaduanan ni bi na emom no me ya adwen se
meba behwe said ye be ya menya ebi metimi aka bi ohun said ye tie no ye se me hyeda fa afade se me ba adaduana ni bi nemum me ye madwen se me de mani beba behwe nti de course wo ho de me hu de course dodo no a said ye na wo kan afade ne mpanimfo e ba ye ne ade nyina no na bibi e course kama pa anyagro na enura na ye adaduanan ebi no madwen be ye o se ebia Oheneba Akyempim yewura ba Akyempim ebia ne na wotwe da efi se okọ social media saa na gugu ho dodo no ano saa na gugu ho na wotwe da saa na dodo no ano echocho no social media na emom no ye ma omamfo anase atiefo atiasese enura dwumadie na ekọso no enye na wotwe da eya daduanan oba ya santimemu a on se kasa no ye kan se ayiyo no kasa na wora so kakra eye ayeyie se wo ba asase so se be nya do twede ampondo ba fa maame no papa so ba na obebo brapa na sebe otutu wanamo no wabrabo yi a sebe ubudi chi ko wunchi a yeyi waye eno nti na sebe eburu nya obia na firi mu a yeyi na ye no nye owu bia na wu a yeyi waye ye wo ahodo bebre owu bi wa wu a yeyi waye eye ayeyie ena ya kan saa na ye ayiyo eye ayeyie enti enura Oheneba Akyempim na yeyie a na adaduanan esese yeyi na ye no emu ayeyie na nura na nanmadama wo metranse edema no na sede asante ye nhyehyɛ ye tie no se odasani efirimu a na nkade edi kan pa no de ne na wotweda ene yedi ninti na nura nipa dodo no an fa ne se na wotweda no na wotweda ne firi ho a ebia na wotweda no mu no ye be hyɛ da ye de be ye na yie na bia bia na wotweda ne bia ne na wotwe so na wotwumi no na bosom so no yetimi eye yie no kane no de na sebia nya do de me kan nye nananom de mesremo ne me kan nye nananom atie adwa so ne me kan ye yen omamfo no yen de na me kan kane no na wotweda no beduru de ne bia yakora nipa no na wotweda no duru ne yakora nipa no a na kantete no de ne ye yie na nsa na daduanan na so ye yie no ansa na daduanan na so enti sa daduanan no eso a ye san transi die daduanan eno firi ho a de etwa to kora aye finhyiada ne ye die ne panafe ne te se de ye gya ne kwan kra enti sa na nhyehyɛ no etie na obi bebusa se aden na ye ni na wotweda na daduanan aden ene ye ni na wotweda na daduanan sede ye nhyehyɛ ne tie na wotweda ne mai enso daduanan na du enti na nanom nkase na wotweda no ye ni nti no adaduanan na dia adurame ye ni dabi enye ne saa enti sebia nhyehyɛ ne ahoboa ne sede ne matie no entimi ama na wotweda ama so se Oheneba Akyempim ye ni na wotweda ne na daduanan adura na nanom ntranse saa dabi esese odi adaduanan no nso esese odi adaduanan no Oheneba Akyempim sebia buru sebia nyaado okwa ekura no enam mako aduanan na die nti asante ye ne saa ne se yenim so dasani firi mu a okan ye hu wa asase so e wo huhu mu saa kopere adaduanan ansa na watimi akoda di saa na huhu mu nhyehyɛ na etie odasani bi afiri mu a obeka mo hu ofie ho saa ne mo akwa aba wo hu mu sa adaduanan afeda na okoda di 40 days enu ntina nananom hu ye no se esese nipa ne trase di na adaduanan na ye di yi na ye adaduanan yi na se yi na ye na ode koda asomdue mu se akora no se enkora no nipadua ne de sabre de se bi nya do aye do trewie hunhum na timu no se nipa no a afiri ni mu no a ye de yen asante ye nim se nipa wu a woda so te ase eno nti ne yi apa ye gu nsama nananom ema nananom so di ano yie ebre ye no ye de sa ne yegidie ne kire yen se ye gu nsan yi apa ye ema ye nananom awukro ema omo nso di ho anu yie firi twedi ampon ho bre ye nti ye yegidie no enti adaduanan ne duru ye no emfa ho se ye ni na wotweda se nananom trase no wodi adaduanan
If you say adaduanan ena nipa firi mu a ne sunsum no timi kodadi otimi nya baabi tena na nanom a adi nkanse do ebo na tenase ema ne timi tenase e wasamado enti ye kan ye nhyehyɛ no kan ya amane no ho e ya amamre ni mu amane ne ba kono no se ye di adaduanan enti nura de ye kɔɔso no a ye hu no fefefe DJ Simple Adama no de ebi to afidie so ye den a obesan de atoso bi o ne ye hwɛ no enye sebe pa ne ye pɛ ɛna sebi enya do ɔhene ba ɛkɔ akura nti ne akɔtena se da bi ɛyɛ nhyehyɛ a ɛwɔ hɔ a ɛka sante amane no ho a ɛsɛseɛ yɛ na wo ya ɛno ne ntimi boɔ nipa no kɔdadi wanni na daduanan a wammoa no enne ya santime mu me kyerɛ fidie so aka me ate asɛ nipa dodo na efiri mu ye ni wo ma daduanan ye mmoa wo mo ene wo mu wuo no ye mmoa wo mo ne wo mu wuo no efi sɛ enipa wo firi mu na daduanan no ɛyade ehu hia yie papa edenam sɛ akyea minim hunhum ne honam asɛm nti no enti na nura ɔhene ba Akyempem mo tena se di na daduanan no so ho ɛno nti na nura ɔhene ba Akyempem mo tena se di na daduanan no na wɔtwe da ye ni nso ye di daduanan edi ntia ɛnhyehyɛ wɔ hɔ bibi wɔ hɔ a yɛyɛ ɛde boa ama nipa no wɔfiri mu no wɔde ne ho firi honhum na wɔtimi tena se di enti nka nipa da se ne bi afiri mu asɛ de etie bia no yɛyɛ na yie kura ɛwɔ na ansa ne daduanan na ba ɛsɛ sɛ daduanan ne ba yɛdie me bra mani frɛ dia me beto me nananom empanimfo no ne bre bi obi be firi mu bi ye di na daduanan ne ye di na daduanan se ya ntena simpa anya ɛda no a wodi firi mu daduanan ye tena se efie ema yesu ye yi apaye ebom saa bre no mu kra ne yetimi yi apaye enkyere nipa no ne ye pɛ se onkoye ma ye wasamado ente ya de ho hia papa onipa firi mu na daduanan ho hia pa na daduanan ho hia papa ayese wo abofra ne na wotwe wo abofra ne na wotwe da na obedi na ho hia papa wo bibi ese wo ye no na wotwe fi se kane tete no ne yetwen na wotwe hwe se oba se wo betena se anase wo ba akọ enti odi na wotwe wie pɛ ne hu se wo ba ye wo ba tena se enti na ye nso ye bona tena se gise bibi foforo bi na bi ebetima befa akwada no bi ayade bi ana bibi na betima saa befa akwada na kro na mu akwada afiri yefunu mu pie na wodi na wotwe a ne ehu se obaye a wonkɔ wabetena senti ebona tenase saa pepepe na owo tie se odasa ni firi mu a esese mripa mu no na daduanan no yedi eno na boa no ma ne nya hunhum asetena pa enti nura amamre ne amane a ekɔɔso okumase adum ɔhene ba Akyempem adaduanan no na dodo no atworotworo ne sɛ yɛ na wɔtweda no ɛnyɛ na wɔtweda ɛyɛ adaduanan na nananom nimde ɛwɔ mu akyame nimde ɛwɔ mu sɛbe asante amamre ne namane yɛ nananom akɔmfo yɛ nananom abosomfo nimde ɛwɔ adaduanan mu enti ɛna duru asante yɛdie enti sɛ kɔba sɛ ɔhene ba Akyempem ɛno a yɛdi na adaduanan a na yɛ emu kana ɛne yɛsɛ ɛde akyerɛ sɛ ɔhene ba wadama wodi kan aduom ɔhene ba wadama wadi kan a nananom enye no ma wo baabi pa entena saa na aduaduanan ɛkyerɛ ɔhene ba medase yo anti enya asem keto